no kan no na yenyina si na ne odifo kan no abamu se mon kan kire Zion baba se hwe wo hine reba wo nchen ojo na oti efunum ne efunuba osua nneoma baso Yesu na esuafo no koye se de Yesu share won no di efunum no ne ba no bai na what they want tade opi they want entade se kwan no mu na ebinum so twetwa adua men na what they se kwan no mu na nkrofo akuoku wodi kan ne wona wodi echire tenatea mu se Hosanna David ba no nhira ne de onam Awurade din mu reba no Hosanna wo soro no ho na oduru Jerusalem no kromu no nyina botwi se hwani na nkrofo akuoku ne se oyi ni Yesu odifo ofiri Nazareth owo Galilee no Awurade asemni na sinka Awurade asidank na kame dabia na wo so wo kan no na ye impromptu na kunya na mete so nya na mete so no dan ni pa bi afrem no say papa na dey ankoye. Now when they drew near to Jerusalem and came to Bethphage, to the Mount of Olives, then Jesus sent 2 disciples, saying to them, "Go into the village in front of you, and immediately you will find a donkey tied and a colt with her. Untie them and bring them to me. If anyone says anything to you, you shall say, 'The Lord needs them,' and he will send them at once." This took place to fulfill what was spoken by the prophet, saying, "Say to the daughter of Zion, Behold, your king is coming to you, humble and mount," and did as Jesus had directed them. They brought the donkey and the colt and put on them their cloaks, and he sat on them. Most of the crowd spread their cloaks on the road, and others cut branches from the trees and spread them on the road. And the crowds that went before him and that followed him were shouting, "Hosanna to the Son of David. Jesus. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest." And when he entered Jerusalem, the whole city was stirred up, saying, "Who is this Son of God?" Thanks be to God. God bless you. Na minshira papa. I will say uti Adom 106.3. Mo dey atude ebrene so na so. Ife de bia ene de brew. Ene nyame Adom yewo. Yen papa Osofo Kofi Entry ye doctor ewo yimfrimfrim na yewo Osofo Kobas. Sister Baba ewo ha na Osofo ana Catrice Innocent so Imano Innocent so ewo ha. Osan ye asafani. Mama Emi o say, "Oh, amen. Wa kamen kese pa nyame nchira say woni nyina ehwe." We say o hwe ewo YouTube 106.3 YouTube we hear live make say hu sinipa abaso ho mo hwe live ewo papa. Once bit me call Adom Facebook Adom 106.3 just Adom 106.3 obopa on Facebook we hear live ewo nyame Adom YouTube. Yeah, I'm kwa sakwa na sinyame enshiramo. Between so I was above me wo 0243024946. We number na between was above me come na no so making kan wo de amount. Asema ye kan yi se person say hu no other gospels mu wo Mark chapter 11 1 to 11. Menim say mu bi go kra wo chro say there was kwasira be kwa ya sorry. Between say hu no Luke chapter 19 28 to 44. And John chapter 12 to 19. Oshe obitimi ahu sane mani nyina ho na so na ye kan de aka ho na atimi aboaye nyame nhira ho. Manisa most of Dr. Akababio. Akababio. But you feel the same day. Many about ho ye dey. There is as emergency. On ho ye share Palm Sunday. We be say Palm Sunday kra e dey ande. Enti bonon tofa my Palm Sunday. What is Palm Sunday? Na fe yanko ye nim. Ye den nyame ase. Nyame asomdwe nka ye tiefo ne ahwefo. Tiefo papa.
Ɛberɛ kwasiada. Ɛberɛ kwasiada Palm Sunday. Ɛberɛ kwasiada. Na wɔtwe a ɛdi Yesu amonehunu no anim. Yesu nnwuma yɛ mu no. Yeah. Odifo bia sambre no. Odifo bia ɔyɛ odifo bia wopɛ sɛ yɛgye wo tum a. Gye wokɔ Jerusalem na do ho kɔkyerɛ. Wopɛ sɛ yɛgye wo tum sɛ yɛ odifo a. Yeah. Wankɔ wone nam hanoa hɔ. Anoa no haya because hanoa no baba ntin hanoa se. One nam anoa no haya. That means no. Na what say ayi. Azofuna what me krom ntome mu bepon achi oba wi na wo man kan ba. O ma me akọ commission me wo be ka ho mi pa ne. Ye gusu ye da mo. Na pese ye je otum so edifo papa. Wankɔ Jerusalem ayenyu. Enyu ntum ya. Nti Yesu a okwan bi so ye odifo no. Ne twase so na wo pese wonya attention na ewiase nyina hu a. Wankɔ Jerusalem a eye Jufwa him kura. Yehu ni abaye. Hona sofo pani ni Farisifo no hona mpanifo no nyina ewo. Hona sori dan kese. Esi. Na hyɛno nso sɛ Yesu ayɛka ne ho asɛm ɔyɛ ɔhene. Yeah. Na ɔhene bɛtena aboa so akokoro mu a gye wadi nkonim. Berɛ ɛne ntoma aba bɛsɛ kwa mu sɛ ɔkɔɔ ko no wadi nkonim. Nti wadi nkonim ɛna ɛɛba. Nti ɛno ba wɔte pɔnkɔ so. Pɔnkɔ ankasa yɛ pɔnkɔ ne yɛde no kɔko yɛmfa funu mu ba ɛnkɔko. One, wadi nkunim na nkunim na wadi no odi nkunim kura ansa na ma ne hunu no eba so atiase saa kinkan se ma kinkan ma yote pɔnkɔ so na yɛde brɛ sɛ kwamu no na kyerɛ sɛ ɔyɛ obi a ɔyɛ nkunim ɔhene ɛnkɔ ne nkrɔfo nkyɛn ɔman no mo na ɛkɔ ɔno hene ɔkɔ hene no nkyɛn ɔhene ɛmfi na hemfie ɛnkɔ ɔman nim dabi ɔhene mfi na hemfie ɛnkɔ ɔman nim dabi odifo na asɛm a Zakaria asɛm a ɔkae no hwɛ monka nkyerɛ Sion babaa sɛ ɔhene ɛba wo nkyɛn sɛ mebi hia me a me na mekɔ hene nkyɛn na mekɔ hene nkyɛn ama wo nyame a anamɔ a wotutu yɛ no ɛho nsɛnkyerɛne ɛna yɛhu ya Kristo a ɔyɛ wiase agye nkwa no Onyankopɔn somaa no sɛ ɔmmra me a meyɛ bɔne ni ne nkyɛn ɔde bɔne ni de sɛ mekɔ Adom Darkwah ɛnyɛ na kɛse sɛ memmo na nkɛse sɛ mekɔ ne nkyɛn ɛkɔ sɛ bɔne fakyɛ wɔ ne nkyɛn no nanso menni ho kwan nti ɛsɛ sɛ wɔhene nankasa pɛ mu tutu na nam ba me nkyɛn ɛtiatia ne kyawkyɛw mu ɛba me nkyɛn ɔyɛ ɔdɔ kɛseɛ paa ɛno na ma nyame ɛyɛ soro wɔn ɛti si ɔbaba wɔhene ba wɔ nkyɛn no ɛna wɔkyerɛ nea wɔte aboa wɔte so ɔde ba ne nkyɛn na meyɛ dɛn na medeɛ ɔhene ɛba me nkyɛn enti Easter mmerɛ yi ɛne yɛka ne nyinaa bɔ mu a ɛyɛ nneɛma kasa mmienu adom ɛne ahumɔbɔ oh Jesus adom ɛne ahumɔbɔ ɛna nyame de adom me a mense na memfata isan sɛ ɔhene poi mi bi ɛba me nkyɛn me anka sɛ me kɔ na nkyɛn kɔ sɛ nana bɔne ama yɛ ni o nkwa so just brief introduction a emu pipa me sɛ obi kɔ yɛ asɔre kwasi da wanya points bi a wɔde content ɛboa ɔsɛ ko bas bacho de na nso nimfa brɛ kwasi da ho ɛho over the break kwasi da senior doctor Edika Kano kwesiada edi Kristo Easter na se ni wusɔre no anim saa day na wɔde ɛhyɛn na ma ne hu na wɔtwe no enti efiri saa kwesiada yi kɔ nyinaa no na senior doctor kan bio no ofiri baabi na wɔbɔ ewura Jerusalem na wotumi agyedin ɛwɔ hɔ na no bi be na watch mu ani na ye ho discussion wo ba bia ye hwɛ senia events a etoato so a Kristo de ko ya de ko wie ne Easter anase ne wusɔre no na hwɛ events na emu
Yeah. Most the events of Easter now. Yeah. Senior Christo. If free baby na unim se. E was say a Jenny tumu e was oko Jerusalem. Internet was say oko. Na emma frumba no so awoko fa no so ejina ho e de ma ahobrase. Na ho ma ahobrase. Senior doctor kan no ka ahemfo e ba what ponko so. No chire to me any ahoden. Yeah. But we dey what ifrumba so. I chire ahobrase. Any odo. Okay, me das. Niema bia nsunsua. Oti afrumba so I chire ahobrase na esan ye odo enso ka ho adom ene ehumobɔ. Abusia wuti Adom 106.3 dwumadi atudi Ɛberɛ so na aso we for bath for dwumadi na Bishop Dr. Yusuf Asanso na ode amaye fieda bia wuti en kafi no nan ekosi nonum Adom ahengwa dwumadi edikan we Ɛberɛ so na aso efieda bia na edebrewo nyame nhyira wasa hwe YouTube mo se mo hwe ekos papa kama nyame nhyira mo wetumi so the message and answer their WhatsApp na yen sakin kan bi ede amawo nyame nhyira na efi Matthew Asempai aduenu baako gichim baako kosi du baako Matthew chapter 21 verse 1 to 11 you are talking about Palm Sunday nyamisha se ute elsa kwanoso abusia Doctor Ebesa ko the second part no no achi mema na Jesus say yen ko sanne no emfa embre yen ti Palm Sunday ye kan afun ba ya chire na bo baabi bi na metie se bakan bi se nsu eto from Bena a shino, or we are boa a shino, nipe chuma, not just a shin a from baby or boy dear, or share Bible say I can I say not or boqua hope, who now boys none of men who know who are, and now yes, kiss you soon after a cousin and a man so or conante. Capet de so kama ya bia from ba ja nka wiem ba bi no bona fide yesu nti e ma ono so tumi konante sa capet so kama ma fide ni panyina ye bo yesu se no no nyon bi ebeka sa aboy ya naja ye fa na hwe doctor koku we da say so so na e fa ketwa no jiwfo amamre mo no aboa ye de ne ye adwuma ye funu ba nyame adom enya opportunity echo practicals ewo north ho yeah eno na ye de twe enema sa aboa no yeah amanda yeah enema ye de swa no nyene maketo akra obeko enti obia wo ofie bia wo efrum a wo de ne ye nadu say ne pragia ya abaya yeah man for the UC yeah samre na ho pragia ho pragia yesu blessna pragia na ho ne ye frumuba okay enti na enya this particular frumuba nkuto na ewo ho na so this particular one Bible and said that of course say na enka aboa bi owo bi anke bebo ni din saboa ye can no yon no madoso yeah but saboa we so wonim sania wotia so ka se wonyina ha se nsuo to sana wo kan nsuo to ewia bo sabe unlike ode no to ponko ho a ponko ho ode yeah efrum susu ho ode na so ponko nyansa kakra se aboa ba bia wogina no sabe ehwa na obeja ne nan ehwa na obedwo so egu inteno so ogina ko mu saa na dwene no ne en coffee yeah na so daba akubi daba akubi there it is an open obi tie mi a on ka che no say daba akubi wo wura bi ehu no emma ye betwe no fi kwan mu ho babia na teche wo no babia waja ne nan ye eguru ho no babia wadidi egu wabia wadun so gu anko dina mu a emu abono ne nso ateche ne ade no bia mfa no nyehwe no nipa enfa na nyehwe but ni ho hia mawurade wura no a ode no kwafuo mu no ni wura na wode ne yadwuma no oba no abetechire na babonten aboa we de on sound ya sabi yehu no so ya aboa enfa so on se de ne kwafuo no bia de ne kwafuo mu de aboa de ne kwafuo mu de ye dan na ohene bi ba ono na ye betena so
Daba could be. Oh, gee. Never be as soon. Never be so. Baby, the abode. I from back it is our hobby. But this time, this year, the person, you shut down in a different way. Yeah. Young ready. Nipa fano yeshe no. Daba could be never a day. As soon. Oh. Emma, ye de no koye. Now, ye de no koye no. It's also your bonus in the partner no sunti. 1 year then to ma and the sun so. Abua ye day and we are ye did to celebrate yes with that. Yes, with Jesus. Yes, will be a sonny more or then no air train or no. Now all corners so. A friend I may bow a bruching to ma to mercy. Any can tell who do Fatia Fata Chroma and Algenia San and the Honia Maniama. Ye dear Sefem. Dear Sefem Manu. Abua no. And dream about was that a junior son near the way. And to my day. So, and the idea Sefem Abua Nanka would not Jesus. It is a wood team and opinion medici. So, what dreaming? And your mom who no do one dance here say, on Sibi cry. I jago. A full stop. But me catch us and your full stop. So, what try dear? No, see full stop one. Let's say, actually, Fanobio no casa who say, maybe a Madrid full stop. But in your being no, a comma. I was saying, your meaning a comma, meaning baby, when some of the comma cry to whom. And I say, any baby, doing the old could be any a buona baby, or bono dear. Nanda should be any so. But send an who hear my ratty. I no pay back. Ebia will really a jow. Ebia will mamfa when you she, or papa when you she. As a phone crown, you found you be beer. Now, the Pesca say, I no pay who hear my ratty. As of course, but I'm young. A tip for Joseph. Kura do ya Christo Casa one cause Sunny if Rumbano and Mreo. Okay, other versions, my friend of Bethfage, yeah. Bethfage, better than you know, my main fan to Ghana, dear Honan Crawford, Tiasaka, cried to say twin town to say second data credit. Now, sir, Crui, Baku, asset trene, Buenum, Baku, so asset trene, baby, I did Nepa, and answer in Mopa. So I'm saying because I will be so church or you can't hear and say, they are near with it. On a bit word, I would say, way a basri. I tell the actual one I would eat him. On passing me, and there was a wood, send a be uncle, a perfume for master for Manu. They would see, I don't so the question, Tina, or Cosida, or Casamana, or the Acne. But when I mention okay, other Patriango, yeah. It's in Chromia Nui, a whole year, bear, can wasn't can nipa a Germany. In fact, who was saying Jerusalem, Krunumua, a honomudia bubi, yeah, vine, grapes, and omdimia wine. Yeah, Biag, a wasn't ka. Unipa edidi anaso won no man hoto no nanso aboya ye fro no from be ni akekere no na baby ahman tintin so ye kudu no oh my reason be am pay papa oh man oh yes wo ko akwa tafre enwo anase wo na ewo ho no ho a aho prenti ubohu safi o man kire ne ho kra mo akekere na ne liberty na ho ne fa ho die na esot Jesus enti aboa no obo ho no na nko wo fa ne fa ho die mo na afi o kekere ne ho mo ni pe bi na mwiase a wo present kan nsa beka bribi akono bi ekoso nti o man kire ne ho mo so ne mwiase bia bebre senka obi nya fa ahodie o pawari o zawari ko tumu no akekere no samba enti Kristo ka se mo se wo ja won home urade se ontena won so a ombenya fa ahodie se wo koi na aboa no ka se menko ne ho so ye den no ka se menko me mete kra me bre na yes asane me am ya pa so a ka wo nya ne fa ahodie Papa chom se e ho no sense o ya bo nti oni se
and one be out. You go for born a pass on called to me Israel. Now, I do my bossy uncle. I was no one who can know who be as a min could be, yeah. I feel born of Casai. Or trade to me or trade to me was a minute the Biatran, but I never who be broke on Miss Menko. A buano babiano born one and I would do a one with Jan and Egu. Nancy, yes, me be yin if you go. Maybe I want to sort of wood down, a baby by and net day, yes, beat me with you go. It's a man who your best son nante so hey a frumuba na de ya san na homa ama ne ho ato no abusi menim ni a wotimu ne ne ma ekoso wa brabomu babia mesa akobio na metwe antifo akobio ni say liba munshiano yesu liba munshiano osiana osiana save us okay Save us, save us, no. What happens? Israel for Jew for Hosanna, no, J. Yeah. J. I said, J. If he did beam. Then you know, so you go so can't Hosanna. J. If he atete ana samre no yekum na jiwfo no ewum jemfi e boni jemfi ohaw ne amane mu ya hwehwe se papa we da be ya man omuntimi nge omani hu ati so yo hene bi a wo ba de abana beji ne da so ne enda so nyina no yeni ojefo je nkuto jisa nkuto na ye se rade kai me unyame kai me mi agye me woni magye nkwa save us jeyem kwa say and just say ye re ase Kristo mu so no kuto no betimi ayeden agye edra Yesu dwumadi a wo bedi amaye no e tuafo no ka bo mu say ono ne wiase agye nkwa Hosanna GA Isra ne ne wona mawurade din mu eba oh GA na urade jime oje bia o pese Kristo babi bi mu no beje wo no oh Jesus ka Hosanna ka say aboa na o ka kire say ne ho hia mawurade aboa hu hia mawurade na nipa ena no pot say abono ate say no ankasa ni suban so ne se so Osiana Yesu jime urade jime ka dis ka ba ku bi ansa na so for ku ba so na e wi kwa no me wi na apori ni apori ni na whatever no we student amba usia de na mi sa aso ko bas me nyina no because me sa for me the academy me wada na ho na ma me message na rich wa ho but aso ko bas yango no visi brava ku kasa muji finalo na me say no ommam at the right time but yango na Israel for na say Hebrew for na omo wo nkwasum bi enye direct nkwasum sa yeah but na eye nkwasum yeah prekope ase na omo wo enti na omo adwe nyina ne se si ebenya Hebrew hene a na ete se ono na oba ba gien efri Roman kwasum yi ase enti na savers na omo su ni nyina ne omo ka nyina ne se wabade anya begie wabade abegie ni wabade abegie na ye Ɛberɛ wabade abegie na bibi ebeye bia age se Roman penino Japanese enti na omo adwe nyina ne se Kristo ba no ode ntokwaso na eba ba begie won efiri osum yi ase na manasa. There was a different saving. Oh Jesus. It's later so kaya akronfo mi no ye bo mo fra Jesus ba ko kan say enye woni Jew for him no wadwene bi say agenkwa no a wo ba no wode ntokwa wode gidigidi na eba enye woni je ho na Jesus because that's the mentality they are so mutim say so you the ba enemre mu a ye si pani bi e wo baabi ne fu soldiers adwene ne say wakodi ho yi de ye na se wudi kan na oje ehwe yansa anyesa ndakwa bi mu ye demonstration
Kumasi bi mu yɛ demonstration say yɛ ne yɛ de yɛ nkwato hɔ na mobile nti no ba no de sɛ wo di ɔte akonwa so ɔyɛ pani no ɛsɛ sɛ onya adwene foforo bi sɛ ɛnya me nkrɔfo nti na me ba ma Ghana ɛyɛ me myself and I so abusia uti Adom 106.3 gbede atudin ebrene so ana aso e wa Adom ahengua edikan ene so na uti me gidi se ye de yensem e ba wi sanse yembre no ubehwa na aso menti ase kura we ebrene se sia na aso ze me kaza kaka na chese no numambo enti pemse ba de osia na erade gye ubetumi ya bompa sima ba ko aye no nyina bompa usia ye nyina anko ye ne yasafo ba bi susu esenya meji o ye my God esenya meji ye efie muni obi koso bi ekese obi diary sabia obi sase ye na me komi but and say rade nji dia mama ye no se mom pa say rade nji ne ma onji ne ma sima rade onji ne ma rade nji chere ache enim gua say ya kan biara wona utimi ye ogifo pa ogifo anopa ji ye onyame ji ye ewo Yesu Kristo dinimu Yesu Kristo dinimu ewo Yesu Kristo dinimu erade jiye oh jifo ye no jifo bi o jise onkuto anopa jiye jiye sija fobi je wale fobi erade je dwe fobi onwanya jobi ji wo erade jiye erade jiye ewo Yesu Kristo dinimu oh my jonya mi jimio erade jimio sewa nimia I'm pay baby wo biara pam kan say ojibi ento so fa hudi bi enya wo dia yeso me sane self mu ba no baby ya mantem abo biara no anope ye sane wo ewo Yesu dirimu amenu biara wo komu no ena oji ento so I understand to so fa hudi ento so Efrem Charles Adom Darkwah ba sense of me ye call we pon this year nyame asum bien kan so do feeding to Adom we do feeding to Adom oh shortly omo hwe yen wo YouTube no Valerie ahenkra abna no me kojukuku ba nyina ehwe yen eno abna the blood of Jesus will save us ye papa ba kon so tie from Edweso asumdien kan ne Joseph nyina for tie program the masfasi muti mona mama at least ba YouTube no to say at least make us say probably 77 I guess mo hwe yen nyame nhira man hwe hofo no na so o de koso na hwe yen YouTube no yen sa akire yen no okwa won sa ebeka nyame nhira o make us enanwumre ye all believers all night e wo haya fie haya ya the bread of life wa Adom 106.3 wo haya all believers all night abusia osofo bishop ya uso ansa ene de masofo a wo Adom nyina na yakabum na ye be sa all believers all night no in the feed do me no no anadwo yi mu dumienu saturday kwa na yesi ochina na mu na yesi saturday mu 12 pepe na ya hyase obitmetie wo wai wo Adom ahengua so na fe Adom wandanka dikiyima pastor Segu also for Charles Adom Darkwah also for Doctor Mpaibo Nante also Kubas omunyina just say obeti asem ankasa ye be say bompai 4 hours enya sengetwa from 12 to 4 am and anadwi it shine no nyina ensum ba bia wo bia ka kire obi na obi sun kan kire obi say enna anadwi e ba be bompai e wa esan say COVID nda so huntina yenko asodem na ye be no say na won so watimi ati bi mu anda bia nke no nyina akono na nwumre mu nyina anwene e wo Facebook e wo Adom wa bi say second part is be san kan wasem ye da man say mo de ma video to Adom 106.3 mu teach mo ya to de e be no so na so nyame enchira o da se ne e be san enemo e hia bio me da so papa nyame enchira sami me do video no e san ma me kan say me enchira me ba Stacy Adom Darkwah nyame adu wonya emfie dumienu 2 days ago Stacy nyame enko so dinum